Ahemfo nwoma etoso mienu ti 9. Na diifo manimu baako yire tiam frɛ Elisha sɛ, Wakoa, mikuna wu, na wara wunim sɛ na wakoa suro Awurade, na ɔkafo aba rebefa me mambarima baanu akɔyɛ ne nkoa. Na Elisha ka kyerɛ no sɛ, Ɛdeɛn na menyɛma wo? Kyerɛ me ɛn. Ɛdeɛn na wo wɔ efie? Na ɔse, Wafena ni hwi fie, jingu hina biako pɛ. Na ɔka sɛ, Fredi kɔfemfam nkruwa wɔn a wɔtete bɛn wo nyinaa nkyɛn. Nkruwa hunu, ma no nɔɔso. Na sɛ wobɛmu a, to wo ne wo ma no pono mu, na hwiehwie gu nkruwa no nyinaa mu, na fa deɛ ayɛ ma no sisi nkyɛn. na ofiri ne nkyɛn kɔe, na ɔkɔtoo ne ho ne ne ma pono mu. Wɔn deɛ, wɔde nkuruwa no brɛɛ no, na ɔno nso hwiehwie guguu mu. Na ɛbaa sɛ nkuruwa no yeye amaama no, ɔka kyerɛɛ ne ba sɛ, Fa kuruwa bi brɛ me bio. na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Kuruwa biara ni hɔ bio. na ngo no twae. Ɛna ɔba bɛka kyerɛɛ Nyankopɔn nipa no, na ɔka sɛ, Kɔ na kɔtɔn ngo no, na fa tua wo ka, na wo ne wo ma ni deɛ aka no ntena ase. na da bi Elisha sene kɔɔ Shunammite. Na ɔbaa kɛseɛ bi wɔ hɔ a ɔhyɛɛ ne sɛ ɔmɛdidie. Na daa ɔretwamu a ɔma ne hɔ kɔdidi. Na ɔka kyerɛɛ ne kunu sɛ, Hwɛ, mahu sɛ Nyankopɔn nipa kronkron ne oyi a ɔbɛsen yɛn nkyɛn daa yi. Ma yɛnyɛ abansoro fasuo mu pie ketewa bi. Na yɛmfa mpadua ne ɛpono ne adwa ne kaneadua nsisi hɔ ma no. Na sɛ wɔba yɛn nkyɛn a, wama ne akɔ hɔ. na da bi ɔbaa hɔ, na ɔma ne kɔɔ abansoro pia no mu kɔdaa hɔ. Na ɔka kyerɛɛ n'abɔfra Gehasi sɛ, Kɔfrɛ Shunammite no bra. na ɔkɔfrɛɛ no bae, na ɔbɛgyinaa n'anim. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ka kyerɛ no sɛ, hwɛ, wodi ɔhaw yi nyinaa aha wo ho ama yɛn. Ɛdeɛn na yɛnyɔma woɔ? Wowɔ asɛm bi a ɔnkɔka nkyerɛ ɔhene anaa ɔsafohene? na ɔse, Bedia mete me nkurɔfoɔ mu. na ɔka sɛ, Na ɛdeɛn na wɔnyɔma no? na Gehasi se, Ampa, oni ba, na ne kuru nso anyini. na ɔka sɛ, Frɛ no. na ɔfrɛɛ no, na obegyinaa ɛpono ano. Na ɔka sɛ, Afida sɛ bere yi mu no, wobɛyɛ ɔba etuu. na ɔse, Ɛnyɛ saa, me wura, Nyankopɔn nipa. Ɛni atorɔ nkyerɛ wafena. na ɔbaa no nyinsɛnee, na ɔwɔ ɔbabarima afida no mu, bere a Elisha ka kyerɛɛ no mu. Na abɔfra no nyinii. Na da bi ofiri adi kɔɔ n'agya nkyɛn awitwafoɔ nkyɛn. Na ɔka kyerɛɛ n'agya sɛ, Meti. na ɔka kyerɛɛ aberanteɛ bi sɛ, Ma no so kɔma ne na. na ɔmaa no so de no brɛɛ ne na. Na ɔde ne tenaa ne nankoroma so kosii awigyina, na owui. Na ɔforo de no kɔtoo Nyankopɔn nipa no mpa no so. Na ɔtoo ɛpono no mu, na ofiri adi. Na ɔkɔfrɛɛ ne kunu sɛ, Mesrɛ wo, soma mmeranteɛ no mu baako ne mfurumu aberua no mu biako brɛ me. Na mentoto mmirika menkɔ Nyankopɔn nipa no nkyɛn na memmra. na ɔkaa sɛ, Ade nti na wopɛ sɛ wokɔ ne nkyɛn nne yi. Ɛnyɛ ɔsrane foforɔ na ɛnyɛ homeda. na ɔse, Ewom, na ɔhyehyɛɛ afunumu bereɛ no, na ɔka kyerɛɛ n'abɔfra no sɛ, ka no kɔ ara, engu amerikatuo mu mma me, gye sɛ meka me kyerɛ wo. na osiim, na obeduru Nyankopɔn nipa no nkyɛn Kamel bepɔ so. Na Nyankopɔn nipa no hunuu no akyirikyiri no, ɔka kyerɛɛ n'abɔfra Gehasi sɛ, Hwɛ, Shunammite no nie. Afei tu mmirika kɔhyia no, na ka kyerɛ no sɛ, wo ho yɛ, wo kunu ho yɛ, abɔfra no ho yɛ. na ɔse, Ɛyɛ, na oduruu Nyankopɔn nipa no nkyɛn bepɔ no soɔ no, ɔbɛsosɔɔ ne nan. Na Gehasi twipinii sɛ ɔrebesum no. Na Nyankopɔn nipa no kaa sɛ, Gyaa no, na ne kra werɛ aho wɔ ne mu. Na Awurade de ahunta me, na wanka nkyerɛ me. na ɔbaa no kaa sɛ, ebɛsrɛ me wura hɔ ɔba, manka sɛ nnaadaa me. ɛna ɔka kyerɛɛ Gehasi sɛ, Bɔ abɔsoɔ, na fa me poma kura na kɔ. Wotu obi a nkyea no, nso obiara kyea wo a ɛnyɛ no so. Na fa me poma kɔto abɔfra no anim. na abɔfra no na kaa sɛ, Sɛ Awurade te aseɛ na wɔkra te aseɛ yi, merennya wɔ hɔ.
ɛna ɔsɔre dii n'akyire. Na Gehasi dii wɔn anim kɔe, na ɔde poma no kɔtoo abɔfra no anim. Nanso wante nne biara, na wɔanhunu nkwa ho nsɛnkyerɛnneɛ biara. Na ɔsane kɔhyiaa no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, abɔfra no nyane. Na Elisa duru fie hɔ no, na hwɛ, abɔfra no awu da ne mpa so. Ɛna ɔkɔɔ mu, na ɔtoo wɔn baanu punu mu, na ɔbɔ Awurade mpaeɛ. Na ɔforo kɔbutuu abɔfra no so, na ɔde n'ano butuu n'ano, na ɔde n'ani butuu n'ani so, na ɔde ne nsam totoo ne nsam, na ɔpono ne mu abɔfra no so, na abɔfra no honam yɛɛ hye. Ɛna ɔsane ba bɛnante ɛdan no mu kɔɔ ha prɛko ne ha prɛko, na ɔforo kɔɔ bio kɔpono ne mu wɔ ne so. Ɛna abɔfra no nwansii mprɛnson, na abɔfra no buee n'ani. Na ɔfrɛɛ Gehasi sɛ, frɛ Shunammite no, na ɔfrɛɛ no na ɔbaa ne nkyɛn, na ɔkaa sɛ, fa wo ba no. Ɛna ɔba bɛhwee ne nan ase kotoo no butuu fam, na ɔfaa ne ba no firi adi. Na Elisa sane baa Gilgal, na ɛkɔm aba asase no so, na adiyifoɔ ma no tete n'anim. Na ɔka kyerɛɛ n'abɔfra sɛ, fa ɛsɛn kɛseɛ si so no a aduane ma adiyifoɔ ma no. Na ɔbaako firi kɔɔ wuram sɛ ɔrekɔtete fan, na ɔkɔhunuu wuram nhoma bi, na ɔtetee so wuram ɛfrɛ ne ntoma ma, na ɔba betwitwaa mu gu ɛsɛn a aduane wɔ mu no mu, nso na onim. Ɛna ohwie maa nnipa no sɛ wonni. Na wɔredi aduane no bie no, wɔteɛ mu sɛ, ewuo wɔ ɛsɛn no mu, Nyankopɔn nipa. Na wɔantumi anni. Na ɔkaa sɛ, ɛnea momfa esiam mmra. Na ɔde gu ɛsɛn no mu, na ɔkaa sɛ, hwie ma nkurɔfoɔ no na wonni. Na biribi bɔne bi nni ɛsɛn no mu bio. Na ɔbarima bi nso firi Baal Salisa bae. Na ɔbrɛɛ Nyankopɔn nipa no aba a edi kan paano, atokoɔ paano 20 ne ayuo foforo a wɔnhwaneeɛ. Na ɔkaa sɛ, fa ma nkurɔfoɔ no na wonni. Na ne somfoɔ no se, ɛdeɛn memfa yei minsi nipa ɔha anim anaa? Na ɔkaa bio sɛ, fa ma nkurɔfoɔ no na wonni. Na sɛ Awurade sie nie, obedi na wagya bi. Ɛna ɔde sii wɔn anim, na wodii na wogyaa bi, sɛdeɛ Awurade asɛm no teɛ no.